Yɛfrɛ Asona yi yɛnkɔ Bretuo ne so anase Bretuo abusua no. Na nananom Bretuo ya abakosem kyerɛ sɛ bra nananom akamfo no mu ntem teteye no ɔmokɔtena abiaye bi a ɔfrɛ hɔnom Asominya asanteman so na wɔn hina no di wɔn anim ani Nana Asiama Guahyia na nananom frɛ Asominya asanteman so no ɔmokɔpie mu Adanse Ahensan ɛhɔ na nananom tena ye ɛkyekyere wɔn man nyinaa wieye na Nana Asiama Guahyia no ɔne ne nuanom ne nam wɔ akwantuo nim baako ne Nana Kwatema Amrongo Nana Konadu yi adom ɛne wɔn nua bɛɛ makodwo atweneboana na saa Nana ya abakosem kyerɛ sɛ sabi no ɔyɛ yarefoɔ bekyerɛ bafan na bere ɔmote ɔnom no mentimi ho ase ba anuanom mienu ɛmantem ɛyɛ Nana Kwatema Amrongo ɛne Nana Konadu yi adom mantem ewi akyire ne mansotwen ne mentimi ho ase ne kɔyɛ akɔka Nana Asiama Guahyia ɛma ɛno nti Nana Asiama Guahyia ne ne ma ɛne wɔn a wɔtaa n'akyi nyinaa no etu kɔtena abiaye bi a ɔfrɛ hɔnom Odaso na Nana Asiama Guahyia wɔn asefoɔ ɛne asante Mampong na Nana Konadu yi adom asefoɔ ne kɔkyekyere Kwahu abini ɔma na kyekyere bukuru a ɛkɔkyekyere sɛkyere gyama ase na Nana Kwatema Amrongo asefoɔ ne Adanse ayase Akyem wanchi ɛne Akyem Kwahu na mmomopani a odi wɔn anim ɛne asante Mampong na nananom Bretuo wɔn nkronom bi ne asante afigyaase Kofodua afigyaase Behenase Jamase Adanse Ahensan Apa Adankranya Emprem Moafo Domiabra Abontem Baro Chechebiase Brode Kwano Ofonase Asenemaso Edujan Donyina Yonso Teobabi Denchen Bedumase Edubinso Kese Atasamanso Jamase Chechire Agogohwediem Kwahu adobiase ene nkronim bia eka ho na sa abusua ofrɛ wɔn Twidanfo abusua afibia no sɛ santehini betwadira akɔ Asona nyinaa so akɔyi ɔman ne timusu a ne nyinaa akɔwie wɔ asokɔre Mampong ɛsane sɛ diye na mobiri kɔmfo anɔkye so ba sɛ tutu bosom kɛse a frɛ ne nyame kɛse no ɛhɔ na wɔn pɛ ne tenabre na saa aboakye dankɔ abɛnwen adehyebusua a wodie no ɛyɛ kɔɔ nafo yɛnsua asokɔre Mampong ho abakosɛm Seni power baby go. Ekwaya koyo koncho. Seni power baby go. Oni pancho Oni pancho. Abiya mwasem Mami suya wosu no. Saa nananom yi onchi ankasa firi mensa ase kuro a eben kokofu ɛhɔ nananom yi te na kwa amahene na oti akentembre so no na oti akomea ne ne nua mema ne mienu ne ne nua ba firi mensa ase bɛbɔ wɔn sesen wɔ kwa aman na saa nuanom mienu yi baako ne Nana Agye Nana Japan kɔdeɛ ɛne ne nua ba Nana Agye kuwa ɛbɛbi odi kan bɔ wɔn sesen no ene ɛbɛn adukrom sawaba ɛne akurem na wɔfrɛ wɔn odumasefo ɛsane sɛ ɔmo baayɛ no ɔmo kɔbɔ wɔn sesen wɔ oduma kɛseɛ miɛnsa bi ase na nananom tena hɔ a mfie bebreki ansa na wɔtu afiri hɔnom akɔtena asokɔre Mampong na deɛ ma nananom tuyɛ ne sɛ na hɔnom yɛ kwan sabi ɛbra na salaga ɛnkɔadwadie ne ɛkɔ so no na ɔde ɔmo bɛfa hɔnom kopie mu odwaben sɛkyerɛ ɛne ne fa mu hɔ ansa na ɔde ɔmo akopie mu ɛmpona no ɛno nti nananom tu firi hɔnom kɔtena asokɔre Mampong ene baabi a wɔte no na bra akɔ amanhene ɔsɛ tutu ɛne dɔmafo ne kɔko wɔ sentre so a odi wɔn so nkunim no saa brɛ no onyame ya santehini na akona chie no adiye na mobiri kɔmfo anɔkye so bae sɛ ɔmo atenaye ma ɔsɛ tutu bosom kɛse nyame kɛse ɛno nti ɔmo ba atenaye ma no wɔ asokɔre Mampong a ɔde akɔfena ɛto ho ɛde dɔma akusi ɛwɛnyɛ ɛnani ne nyinaa no sɛ ɔkɔ asokɔre Mampong a obehu nyame kɛse ɛne dɔma akusi ɛwɔ hɔnom ɛno nti afi bia no sɛ santehini betwadwira a ɔkɔmeaye bebree ekoyi ɔman ne timusuo na de twato ɔkra ne asokɔre Mampong ɛno nti sɛ wote sɛ tutu nyame kɛse a asekyerɛ no ne free honum no amansiefo yi kan wɔn ho bɔ mu a ɔne de nkyirako ye edi wɔn so nkunim nya wɔn fa ahodie emu na obenya asanteman a ɔsɛ tutu bɛyɛ ɔsantehene na saa brɛ ne na ne yɔnko ɔne ne nampa yɛ abɔntam hene na edu tutu ampem na brɛ ɔbɛko sentre so ko edi dɔmafo ne so nkunim no ɛhɔ na edu tutu ampem ehu na nabo akyedan kwapani ayire mekyira asokɔre Mampong yire ɛma ne ne gye ne ho ɛno nti ɔde mrade enya wɔ hene yire ɛma wɔde ne kɔɔye na brɛ na nabo akyedan kwapani
pani ete asem no n'ani bere yie eno nti oboaboa ne sadoma no ene Nana edu tutu ampem kokon ya odi ohene so nkunim ekun no ne bra asante hene te se ne yonko pa one ne nam no Nana Boakye kwa ne dom abeto ahye ne so aye ne dom no n'ani bere yie ma oka se obeto nananom iso re anase ono onbeba abeku ekumoma de hye ni bi ne bra wote sa asem no Nana Boakye kwa pani ene ne dom nya mepie mu asokore Mampong ne bra nkra ne besi n'echi no ne nua keto Nana Boakye nkum sesa busua ne nyina de wani kire sekire kwan so ne bra okopie mu sekire anase dwaben no na dwaben hene ma won baabi tena ya ene ofre honum sekire asokore na motena obeye sebosomi ni na kakra bi echi no omote se kona sante hene no omobekono wanya ama eno ntina nanom isa aban wo echi ema ebika honum na enam sa asokore Mampong eba antemunti no won sase bebra no won sase dosu yi eno nti wo hwe atifi apuye famu ho a no ne tafo ne bohye na hwe atifi atoye famu ho a oni Kenya ase ne bohye na hwe atoye famu ho a oni buo krom ne bohye eno nti no ne tafo bohye buo krom Kenya ase ene amakom ne bra santema etumi kunye eji wonfa ahudi free denchirafo ne nsem no ema etukotena beyefo eno nti ama ni nkrododo na abetena santemem na so mu bepiem a no mu kohu asantenhene ma oma won baabi tena na so mu kohu asantenhene na osere won se wo pe baabi atena no ade wo ma Nana asokore Mampong hene ma oma won baabi tena eno nti ohene yire hia topre baaye no asokore Mampong hene ma ne baabi tena ye eho ne ni ofre honum eyija mekire tek efri honum no oma ohene yire jesuwa baabi tena ya ene ofre honum sipetimpom na oma ohene yire konadu atopa baabi tena ya ene ofre honum ye nyawoso na ahwe sipepu na mu a asokore Mampong hene de ma asante hima Nana konadu yi adom na ahwe nkronum bi te sepa akoso aprade kentinkrono denyase edukrum ene nkronum bebre ka ho a na honum nyina ya asokore Mampong hene dia na asante hene Nana ose kwadu okun awia koware asokore Mampong hima Nana sama di ewu a odikan na aware nim no omunya amami ensawum na enam so hene no oyo okofo nti no wampesa ne yiri betena asokore Mampong esa ne se na yekura eda kwan ho enu nti Nana ima ne yiri kobo ne sesen wo biaye ne ofre honum sipe wusu ansa na enam se titibire mu no ohene yiri ntumi nkobo ne sesen abra na somfo nka ho no one nananom yi bi koye na odija ase Agona Abusua ne ka Nana hima homa okosom no na ohima yi ba odikan a ofre no ohene bo wusu ansa no ekiro no nso be ya asokore Mampong hene na Nana Boakye kwa pani free mu no ne wofa ase Nana bedi akone bedi na ade wa asante hene opoku ware breso na saa ohene breso na asokore Mampong benya afekutre ewo nifa feku nim esane sa asante mani techiman tokwa no asokore Mampong hene ne di nifa feku nanim ne free honum na ohene di nifa feku nanim ekon akon bebre ema asante man na ohene free honum no Nana Kwame kusinso ebae na ohene breso ono nso bo akon tokwa bebre ema asante man sa wo hwe banda dagomba ene wasakon ni nyina ohene no ka ho na ohene free honum no ohene bo wusu ansa ne bedi na ade onna na ye Mampong hima ene asante hene ba no na ohene bedi ade no oware asante hima Nana konadu yi adom na mo ba ne bedi asante hene se Nana wose Kwame asibe bonsu na ohene bo wusu ansa free honum no Nana wose ne bedi na ade sa asokore Mampong hene ono nso bo aye ekon akon bebre ema asante man na breso no omokon asante ne mfante ntokwa no na ohene free honum no Nana ya ojabi pani ne bedi na ade sa bre no ewa asante hene wose ya wakoto breso eno nti ohene ko dodo wakon ni bi na free honum no ahemfonum bebre na abedi asokore Mampong akonwa no ahemfonum bi te se Nana jabi ebaye ofri honum no Nana Kwame owusu baye ofri honum no Nana Boakye asemu ebaye na chi no Nana Boakye abebio ebaye Nana free honum no Nana Kwakubu aten ebaye ofri honum no Nana Boakye abebio baye ofri honum no Nana Boakye takwa otosumienu ebaye ofri honum na Nana Boakye ansade bra baye osumie fru tumfo pokuware abreso ebepem otumfo se tutu abreso ansa na okonechi na ahwe emedwani mu a omu yensia na de odikan no ene Nana akoso adompo yotoso bio ene Nana poma yotoso miensa eye Nana ajekumwa yotoso nan eye Nana adoma yotoso num ene Nana sama de ewu a odikan na de odi woni Nana sama de ewu a otoso mienu titi obi kana titi obi kyerem panimfo se abo akroni enyina yenu sekre oni kura santena no okuta wisi ahene din a otedwete sika so na sekre enam se yikroponti no otudin Mampong yensu awon ho abakosem
Ebre opim so say tutu a odi kan ni bedi ade sa asante hina odi kan no. Oye wana adwene so obeje wonfa ahudie afride nchiransem. Na numu no akwankyere bebre baaye. Saa brenum no no konfo kese bi wa asantememu a ne di ne konfo anoche. Oye konfo anu mfra asantememu de nenso enam ne so ma anwonwade ne nsenkyerani bebre si wa asantememu. Na ne bre so no ne opim so say tutu a odi kan ne kabo mu ekyekere asanteman. Na enam so ekyekere asanteman wi ya no Odaso sum de nkyerenti no na ewo so oje wonfa ahudie. Na ahofadie enum no na ewo se ntokwa na esi. Na ntokwa nim no obiri konfo anoche de akwankyere bebre ebaaye. Akwankyere ne bi ne se nananom bi du omo ho besuo ama yetwa wonti ade aye amamre abo asante ho ban. De toso bio ne se nananom bi du omo ho besuo ama yetwitwa omo nam ato apete. De di one se binum so du omo ho besuo ama yesie omo animu no so. Afi ohene bi bedi akon nanim ama asante man akodin konim de. Nanso enanso achi no obefrim anaso obewu. Eno ti be ma twene bo akodua egina ye adi ne ti agi akyerema. Nana asenso kofu adumaka sekese hene so de ne ho gina ye ma yetwitwa ne nam. Ejoso man hene asokware Mampong hene eni ahimfunum bi eka ho de won ho bo afode ma asante man. Onyina ka de asante mfanye ma wo mo. Ebre obiri konfo de san hyehye yewe nyina abaaye no. Nana Guahyia na ntu mekire Mampong hene. Obedi ade afia pem ahensia eduokono kopem afia pem ahensia eduokono enson 1690 to 1697. Na obedi no ofa Nana mani ampon ade. Saa wo hene wodi ade free afia pem ahensia eduoson kopem afia pem ahensia eduokono 1670 to 1690. Nansa na asantema beko santokwe edison kunim no na afibia no oma woma ne kosom odi nkyira. No tu ato ama de nkyirafo no ebi ni sika kokko mikyire gold enam ene niema no bia ka ho. Enam se no ope wonfa ahudie no aboaboa won ho asienti no afibi so ya na ewo so kosom etua wonto ene de ka ho a wani so. Ebi ona de nkyirafo na tesa asantefo na ni adwa bi a yefre ni sikadwa eno so hye won se won famra ene niema no bebre si ye man tokwa ne hyase brebre ni amane ho asem nyina eka ho. So komi YouTube wono ma ma kyerɛkyerɛ saa nsɛm ni mu nyina wo honom. Enu ti asanteman bu saa mra we nyina so no. Na wo se na 19 Jakari mikyerɛ de nkyirahene ene wo mobɛko. Saa brenum no no obiri konfo wo kwaye bi mu a ɔkɔma wiane anadwo. Na saa bia ye honom no ofre honom anoche kumem. Na akom ni mu na di nsɛm obinya no no aka kyerɛ asanteman ama wo ma ye ho amamre. Ebra na 19 Jakari bepi mu asanteman mu no adunku no hyase ne ne konye. One ne konye enansia. Saa brenum no no aton krafre dwaben. Mampong asuminya kokofu kwamai ejoso ene nkronum bia na eka ho. Ne de toso nsia ne kamia yese na adunku adehye nyina no ase ya ahye. Ne bre ntokwa ne koso na akwankyere firi obiri konfo ho bai se omonkoya mamre wo asu wo de ho. Na baabi adunku wo no nso na asu subatan yi etene wo honom. Na abakosem ni bi kyerɛ se bre omo ya mamre ni wiye no. Se asu subatan yi eyi ne maka adunkufo yi ho ma omo ni de nkyirafo ne konye. Ne de toso nso no na asanteman aboaboa won ho awi a ɔtwen na 19 Jakari ewo feyase. Enu asante tonkra bre dunku se onye wona home se be ya de nkyirafo no betumi atena ba baabi owo no. Ebra na 19 Jakari ne maye basa wo se na konfo panyin o de nkyiradi ka aka kyerɛ won se osana oba na obedi ntwawum anaso obedi nkuku. Nanso anam se ohimpon wo den na hini ekronti no wantie sa futu no. De toso nso na 19 Jakari ene ne man be pie mu ofeyase no. Obri konfo pie free anoche kumamu saa bia ye da so ofeyase besine. Na ntokwa ne koso no pie ye besi ana wo wi a oprugu ye no. Efifre si wonum besine wo ofeyase. Na ntokwa nim na asanteman timi di de nkyirafo ne sunkunim. Akone che omutwa na 19 Jakari tino omutwa ne nan kan ho. Ene tino omude koma opemso a wodikan mekira asante hene na ne nan ne nso Mampong hene faaye. Frisa akone chi no so obedura enanso achi no obefrim anaso obewu. Ene tin hyehyɛ ya Mampong ne asante hyehyɛ ya ansa na okodi okon nanim akokone se sikadwa ene ya asante nyina eti. 19 Jakari kono na ema asante ede ne ho a ohun se obi antumi mehunahuna ne bio. Eno tin Nana Guahyia na ntu hye se omoma na konwa no eni sikadwa echi. Eno ne Mampong benya adwete akonwa no ekyire silver stool. Na akone ekyire asanteman edi de nkyirafo no so no osa akɔboaboa won ho biewu a ɔne asanteman bɛkonye. Na saa akonim no opemso a odikan no ne di animu kan mekyire otumfo se tutu a odikan. Na ntokwanim no ɔtɔwa akono mekyire se wowi anaso ofiri. Saa brenum no Akyem kɔka de nkyirafo no ho. Opemso ofiri mu no mekyire sa asante hene ewuye no. Mampong hene ne di asanteman anim edi won kɔ de nkyira. Enam se no okuma
asantefo ne hini nti na asantefo ne wɔn mo kun sɛ jata na akon nim no enema ni brenti no ɔtɔn wɔn so re ekunkum mu mɛma dodo na saa akon no na yɛ ni bre mu kun ma asanteman nti ɔtɔ akyem ne denkyirafo no so re a wampɛ sɛ obenya mɛma biompo ene wɔn mabɛko na mɛma kakreka wɔ saa aman mu ɛma ne de wɔn sie na wɔn hyɛ ase de mɛma adwa ɛma ama no sɛ de asantefo ne hu sɛ mɛma ne bi aka ɔbɛba bɛto ahyɛ wɔn so ɛno nti na akɔ denkyira ene akyem mɛmu a mɛma na konwa ne ma no nso timi di bie no ɛno nti sɛ akonwa tɔ na sɛ ɔbaa ne bɛma na ɛpra ɔmo di kan de ma ɔbaa no ɛfiri sɛ na mɛyi so na ɔmo tumi bɔ saa nkuro yi ho ban akon n'akyi a Mampong hene ɛde asanteman baa wɔn akyi no ɛhɔ na obenya awisi ahene din ɛfiri sɛ ntɔkwa nim a ɔkan nifo a ɛyɛ ɔpem so odi kan ne ɛfiri mu no ɔno na di asante anim ɛkyekyere wɔn werɛ ɛde wɔn kɔdi nkonim ɛno nti na ɛma Mampong ɛpo ehia kuma nana Mampong kontonkyi asante nifa awisi ahene enya saa bodin no panyinfoɔ sɛ bɛkwan fata na ɛfata no wɔ akono ɛno nti sɛ woduru asanteman mu ansa asante hene ni hɔ nom a Mampong hene na ɛwɔ hɔ anaasɛ ɔno na ɛhwɛ akyiri na sɛ woduru ne kuro pɔn kumase ne nko adeɛ a sɛ asante hene ni hɔ nom a Nana Bafuo ɛna ɛhwɛ akyiri na asante nhyehyɛeɛ mu no asante nifa ɛyɛ Mampong na ne bonkum no ɛyɛ Asominya na nananom a aka Asominya Kumawu Adwoso Asokɔre Mampong ɛne nananom a aka nyinaa no ɛbrɛpa mu no yɛde wɔn ho adesua bɛba nyame nka yɛn nyinaa yɛ ho ayɛ no ahwɛ ho so yie